Ewia se so abusua panyina ne yeden abusua nda bia mu peja so abusua panyina no duru badwama da bia odo abusua nim anigye so yeden ewom eye eniyeden ne ko a papa ne ko ye no eno na ene eye bi ya se onyaaye a wade ne ho ba wode ho nyi asande tire de ta asantini na ye kukuduro no leader na odi animu no wo ye leadership man angasa ana wo ye Kofi owo nyansa na dwemu do ye defo wo ye dai asante ya asante na wanga se nipa beta asante na minima dwene kuta wade ta asante ya asante yo yewura enti wo ta asante na minima dwene kuta da utiri we anim asante gina ma nipa kuo nipa dombia omokonko den ade je o man ne yedai asi wo enti wo ta asante a wata dom ti enti na wo nipa ebe ta asante wa nya wonwom nipa we unconscious man. During your juma. Minim de menya fi asante na minim de mpanimfo. Me my ready say. Say wo na wo se me wo ma asante. Me won na me ko ye Otumfuo say oba na ka me ho be ye meka. Meta me do be di wachi ni be kumi a. Me yene me mama me ne hia me. Period. Asante Manso TV. Yes so mosompa. Eba enchance papa de bodan so pa dia eno ane adabo roofings and rusty resist heat and afi and sound feeding so na the premium color materials or the bodan so nti o ma warranty mo arishimu so wo pe adabo roofings e wo kumase ne mpatamu a fo ani kire ehwa overseas junction e wo enkran ene ne mpatamu so odi wani be kire Pokuaa station wa na the main factory there e wo fancy a ebe mupa Fre Adabof nani wo muni dwa esanse se fa enchanse papa de bodan so pa dia wo muni kenkon obia ni ho Yamarefo nyina kwa Baimra Asante Manso TV ye no edi ahyemu ebio nkomotwetwe a ebo ema ya Asante Man timi fa ne ntoma pa efra no ena ene de ye no eba bedidi ho enkomo ene ye de wa ba bipie mu adwesu bio aw nim se ye kan adwesu dia na ene na nakwa me opon checheku pani kwankyerefo a oda ginyame herbal and spiritual center no ena ye no ebedi Asante enkomo dani den no so nya abote wo cheche ne nyina ye mu de ye nim ne nim asechira bakosama hodo enyina no kyereme unu se anokwa sankwafa we ye nchi sade ye nananam ekan ene ene na ebedidi nkoma afa ya Asante Man ho bebre di ntina nkwafo kwa Asante Man antina ye di ana Otumfuo a oye ye hina odi ye nimo no wafum obi ena mase say etan bi eba Asantefo so na we eni kosan wodo pi ene na eba etwetwe ho nkomo wadaro ma mesro wo ye dwumadi ya like maye shama fofo enhweb adwencheni nyina de comment section ena de begunu subscribe ye dwumadi en ede amaye Asante Manso TV Facebook TikTok nya sabe kan ye wo imoni Asante Manso TV 1@gmail.com WhatsApp number 0244961189 audio test obetimi badia phone nya kenkan nyina abo am ye dwumadi no etimi aye enkoso Sabrina na wa haidie ene na betwetwe enkomo me ameje wotata dwumadi omidi sweetie nana dankwa nana na fie boko de jado me ho ye pa papa ya da nyankopon asema ma ne nkola no nse de bia me bade a o se me bi se wo mase ade ehia wo de uso mu ye no akora mu yi sa bisa enya wanwa obia ho ye da nananom so asese adwuma so ko kakra adom na hweye na masuti enti da de medi benya da nananom ase yeni yenkomo nana Asante ye wo man efitete ne ye nananom ekoje ya Asante edisi honom ye hwenso Asante ye kaso ye wo man no ihwe nkura wodo a ekabom ye Asante a yesa hwe kura mpo ye chaga na nemu miensa kura Asante ye be mienu na dia aka no so afa ba ko no ye hwe tete bra ne nananom ekoje Asante Man esi wona omo nananom aye kasa wodo ne bibi ana ama enne otan bia ba yen so a saben o man hwan ka ho asem ene bia didimu ama enne otan a yenhunu ana onse ewia se so abusua panyina ne yeden a abusua nda bia mu peja wo study ari ma study pa ana se abusua panyina ho o wa kokuduru a abusua no bia nsoro hwe so bia kan wo ekofu abusua wo de so abusua panyinim de eduru akira abusua nda bia mu ye nimdifo so abusua panyina no duru badwama da bia odo wa abusua nim enegye so ye den ewom asem no nti ye hwe etana na sa bra ne titipem na nanom anya obi ahwe eye eniyeden ne ko a papa ne ko ye no
eno na ene eye bi ya se onyaye a enko wade ne ho ba wode ho nye yi asante tire de ta asante ni na ye kukuduro no leader no odi animu no wo ye leadership man angasa ana wo ye Kofuo owo nyansa na adwirimu do wo ye defo tibe de se obede wo wo ye dai asante ya asante ana ete ana yehwe enen so a ene braye wo mu na onyi ni se ebi nananom hemfo yi bi ebi a yen emma ye hyehyɛ nananom ase ene ebi enkura wodo ne ade no obi amfum obi akwan bia so a nti sese asante obi kura kaso ya asante ne kura wo ba bia no wosuro ebi se ye nyana ye ba bro na pra na ye ba bro na kuno obi anyi obi ahwe dabi obi anyi obi ahwe time na so ntimi tan ngosi ba bia utimi ta asante mane ye asante ya asante o asante de no na betini abasasa sana na me no tie menye wo hwe na so wo time ya sa me ho ye wa hima wo time ya ma wo timi din sa me ba kura me ho timi aba bufu keke sa me nya wo hwe on say o nipa bu wo wa obu wo wa wo hwe wo nante akura ho ye na hia wo timi no kontokwa ena obu wo hwe wo dibire kura na wo timi ta ho obi hwe akukuduro ena leadership kura na wo timi ta ho ti sana ya asante na so ho nim senti ame bisa saade menim pa na wanga se nipa ba ta asante na menim adwene kuta wa de ta asante ya asante yo ye wura enti wa ta asante na menim adwene kuta da utiri we anim a wo de ta asante unim the word asante cheyemu asante jira ma nipa kuo nipa dombia omokonkoden ade je o man ne yadai asi wo in 2000 a wata dom tini antina wo nipa ebe ta asante wa ya wonwom nipa we unconscious man what dring adwuma na se de okase eye odom nipa do doing na hwese mi de mi modin de na so na de mami fa kokodro nkasa ye we kaka obekaka na ja so ni me woni better side down so ni pa ene me nya me ma ya ready say wo na wo se me wu a me wu am asante jo me nim de me nya fra asante na me nim de me panimfo ebe boa me woni na me ko ye Otumfuo se tu oba me ka me ho me ya me ka meta me do me di wa chini e be kumia he me yene me mama me ne hia me period ma wie na ye we nnuano me pono ne mpatamu tachima ni ade no na ye sha abre bia no mo kasa asantefo na me say ye ha kra do so asantefo ni ye problem na sha edoma asanteman ekita ye hwe empomampon kuro yi a mampon kuro no kro so kora chen bunu enkuro ni bi korampo eso aden na ni asantefo nkeka won na de wonom ye yanso won so mo nyai ni aye de hwe wo mun ewiase on se be ma di wanim na bibia wodwene ansan wa ye bibia ebua munina mo shenas ana santi enye din che eye si aye din acha no eye on se yesi wodwa wanwa on e bo ahina mo de yesi wo ye din wonu na anye suro san nipa din suro no wiase a wo bai nipa din bia ese bola soja eso enum da suro nipa dindin wo dia unia ni ntu ne se wa yedi na so wo ani hunu dia ehunu ni bia bonu se meme ko ase ewia zagasa mo bible na say so hu ntokwa ko a na me nku bi ma mo enti wo hu ntokwa ko wo dia to man ga nem me ti wa hwe yi a dia beba no nkron bi ni won so no mo de wo mun na bia na ba sha asante ase me na me ka san we dia kire oman ga na na uwo jidie pa se ebetimi adu eda bia
ebunufo na etachimaefo na omasori asante so no wo mo abasan de wo mo do anomo nto aba pepo asante die mu asem mu bo date nto edi se yewura okọ ana wonyankọ eso a ombo date nto me gina hye no kom se betom mire bi no omu nna aba be hye asante ase ena onim de abaye dabi bia na yewura na no gusumi na so na okọ leader e benya no wa menye yewura kokuduro ne bi ena mama sam yinya dan emmem na se nya obi obese King Solomon yewura sana mfre no wa King Solomon ba ye benya obi otse ono a I'm telling you me so munna baba be show man asante ase amie na ye baako ne aye adwuma no etuma bu man na ma na ye yi na yenhwe o hwenipa domo a ewa asante mu yi ani abusuan do aduan na wo yoko ne ade nyina yi na otan sei asore yen so ebi tobo aburo yen ebi ti ya buro ya chese se wo ka so ya asanteni keke wo bi wo na ga sa me ya asanteni kura no wanya amane ade na same konton kro obi aka ne sa kwanza me fi se metimi a meso so na sa mabu ne bi o se me plan mi plan bi na so ase afutu a ye na nanam de amanti ya ye bi na de omo ye ne ya na omo yo omo buro ya abusuan afutu wo mo no da bi omo konkan wa brabo meboa tie konkan no sa na tie sa fa na ye wuro Otumfuo se tu be wura ohini bi so no ti ne be bi sa na meka no ne be bi so betima wura atari ye wura kwa ye ho si da ni ma no ka kire me menti bi mpanin sam da enti ye dey koyenim enti ye wura din a waye na nanom din a wo mo aye nyina no ujidi so mu bi a wo mo ye ntino ma ye din ana etamo kama ba mu dia meka obati ase yie me kwampo mtie se mtu kwa ba bia ne ebusam na ye die ne me ya santini bi do nyankopon se ye to me pono eba me kete pada so enam de ye wura enu ma bia wa ye wa santima mu ha aye wo nkonkura antwa mu nti ye to me pono mani jeme de ma sante sam ho me na se bia bia akwa ni nze bi se ena wutimi nkọ Dormaahene tachimane tano so nya de nkọje mema sam o so ya santini wo adandia so mo babo so abo me ya odan so ya santini ma me mara ya adwuma wo na me ya adwuma na ena no ye refin kranza bank wa foto to abo ebro Otumfuo cast me bi mu paper ye be se na ya mantamante oti ya me no oti ya obeda hu za hwensi sana bibia se kababon ade na ese bola suja you here na me metie ni ma sore na me kom dachi ma agoto ma de obi so abo me wato bo abo me hu ni bakoro na mara nya adwuma na nka o my Ghana na nka police station ni o my government yemu no ni eva ohini Solomon entra so na nya bibia ni ko nka president kura ba o my Ghana ye wura na nka man ye president of Asante ana ye mo no me president of Ghana Ghana mum anti mo ya adwuma Asante for the president no emra ya adwuma na ewia sese panyini bi di wanim na obu no ho na otie kasa enim de oya jamano be hu de tuam Asante wo ba hin na nya o nya ne ndi yenim enti Asante wo hin dada anwofe ebi wa Asante bebre adwuma bebu Asante odo bebre Sika bebre mpuntu nyuma na uguda we na bedo ho nya hi na chese eniema Asante kura mu ntia oh yo mi de benim se bia yo bi bo 19 na tane do bia so mama bia ho den asem no nti udi bi mo conclude asem na wie you concluded the rest wo fi modu the cast and the summer number for summer ba man go school da nso mo Asante mama te brofu yi you have concluded you have concluded the West. Yeah, no. Some can read about West in America. Some the Dawson. Why the better imagine baby? And then says in the say media me mind dear and now media me baby say dear no Asante. Me come get me free Asante. Me Asante the chikunkurunkuru. Me dey pay me book come ya Asante. What chukura free some pounds and pay Santini this year. Na me for so me basa ni na me go to Asantini pa Asante ayam pe na free di me basa ni se besi ana bida Asante Asante o Asante wo no ma
asante kuta kukuduro to ta asante nye yeda opa fa asante ko sumina so fa asante go hye babia asante di asante de ne ho na bibia no obeya asante obeya yeda firi tetetre ni basina asante asante Nana yehwe baby by am sem free shabe mienu ana me ense atwami na Dormaahene sorry say o ma yewura na se to baby ensi esumenya Sumahene yewu ya ne se Otumfuo esi Sumahene man kura ma na agazete kura mpo awie nti e chene se yewura na odi anim no ye de ayi Kokodrufo o say intelligent man o ye man of wisdom knowledge o kasane boso eni a yewura ka so no nka asem ma court na se abantu na asem mu da efiri wona won se bia sida ensida na sim tras na make us asem we o se buo ani kukuduro ye adwuma nana de America ne se nana Dormaahene yenim se o ye mranim ni kase pa ewo ya my Ghana mu hanom se otimi ka se asem yi America court kura asasa ma menya kura me bu court so am pa na wabu asama court no aka no so emra bia no betimi awe no de wonu benya mo hu se mra wi ye yie no emra nso na emra so a onu benya semna na mabu ama no semna na mabu ama no ese na dia mefa ochena dia mefa na de kro no kese ye dey e ba ye nti na waye manfiu ochena waye manfiu da mefiu no kamofuo bi anye dey eni ho ti en somewhat achimafo ne ebunofo yenuanom abunofo eka emodidi atam kasa twetwie ayampia wo moto de mani asanfo na asante edi atam ye ne afa na obi beka ba me ya be ya asante ye twa pie ye twa gote boto kura ya anti ase ye pie to bai ya mena nka ho na obi na beka bi be ya ye gra asante hu no enye no omo bo pon fa asante hu nye no enye yie tide na ba ya asante be ye yie asante ya asante bibia ni wo mame da intima obi namba bi ama onsuro so ya asante ni da bi wo so ere ene na wonim o kandifo wo de am se encha obati de etuam emema ya na enkranza semisi ye ya omo so ye omo adwene se omo bekọ kuromu na tachimai ka se omo akọhye no ni ade ya nananom no kasa ye omo jai nanana ne kwa so no ene kwa so no ewia se wo da abusua bi na panyini wo mu no Otumfuo na wutie ye ebiza asemba panyini ne beka ama ebeku beka bi ama wo ena so go fa asemba baba panyini su ne be no wo be di asempa no ti sa wo de bone ba na panyini ka se jaya wo jaya ye okay omo ne nim de omo ye nti omo ka ma na ye di nana ya to abaye wie ye nso ye hweta chima ya emrantie bi sorry wo kwasasa ballot boxes ne nyama bebre ye hwe ye sha sem free say enkransa asem ba ye tachima traditional council bet na ase konti hini na dogma no beka se asantefo na sha ase ene mo mrantie no so toto abo ne ni ade na asantefo no mteke mu kra na omo ye sha so mo toto bo ne bi totutuo ansa na tachima afo no source ye hwe mfonyi no ye wo asantefo no kra mo twama kwamba be mu ya se wo mo tachima afo na sha ase toto abo na ta sansema konti ba kan wa ma pa asantema ne Ghana man nyina cho ne mom obe justify said de omon krofo ye no eye eno nkoda chi to abawie ye tachima afoko ye bi asase ballot boxes ayo nyama basa e watachima konti ne kro ya ba ye nim se obe twini manti ye no anane mabunu na nima me hunsa de omo ye no enye eno so no asean krofo bi na free baabi e ba wo mo kromo ba ye sa konti ne wo si mo kromo de mo amema esida na afeidi ye obi timi free baabi ba mu kurom ebato hya mo so sa mo ballot boxes na sa mema ni tachima ya na asema anga sane ntokwa anga sane sa woko ntokwa na fumu wie jawa nkeka sane tie die ekosu ina onse ewura kasa wo David da ewi aso ye kofu a won kasa mimi ye bema o bema mra mimi ye binsi da ese twuduru a ene be hu se de bebo ye de e be fa ne danta nti ye fa no nto ye kasa ye ka etu ontwa da ne wie da ena yewura kasa kyeda yiti nti eye de beba na eba na kamera tia na aba
ye na ye nipa ye do ye ho se wo moja hwiegu na moja nhwiegu enu nche se mani age o e ka me nkuni na de nhwiegu ne yete no odom nti ye pani yie nemum akora wo so mpa asem ye utimi nya so twen fudu baabi eye ye fa nto nko ye nim tinana ye nko ye nim de se ye hwe asantefo se nana obi akopie tachima ne efise hona atan kase ne nyina efira eba yensu nana obi akopie mu ewo wono mu a on pene ba bintina kudie na ne dwuma bi ne wode onya din woni ne dwuma ana se owo ho kwan se odan suban bi edemi hunu se ampo ya santini enipa akora wo kire ho bebrebe a wonya asem nti hweso ne wa dwuma de de wo ko ho no ye na mena so ne obi de be yiwa pie okay by the wo se town no be so nsa ye dai yiwa pie santini samre na ye o sebo eno ano no tinaje sasantefo nya din won kunim de bi ba ho nnua abosom nsuo eni na ta asante achi sa no nko na sa no mane sa nkofo na ta wachi a de na ho be ye nyeyi nkunim de bi firi ba bi ba eni atadwe ye bete de so mribi eye teye se ye raye din enye se wo se wo ye di o wonim de aba wo ye di dada wonim etwa asase wo manso asase minim se me de me nkrata asem ni aban bi a kire se me de a afi na be ka jo se munim nkrata ekuta me se me minim se maboa me hunti me be ka kire sa ye den ese me nya o me ye wo no da ho so nti me nka nkire wo na me duru na abahu do ye den be ma ene do ye ba aya for asante aye wo manye o anu ana na kwa me pochicheku aka kire na ya sante won komo na ye die na na ye hwe enkuro bebre na ye na nanom eti eko agiye ene na nanom da so kokko ana wene ekon ni sa no mani na eni hobiem aye mansotwen ene wo ho ba ye na ye sre obo ade na otwedi ampon se o ma sa no ma we na ne tonye den ntwa ne fo asumdue emre oman Ghana konkrom enti wo ekuro bi wono ma ebesi sabre eye Otumfuo de anso mo mpene so mo de mbeba bedom na na ebi wo ho sa na ebeba o sa ebeba obi eye udu ade bia ntimiti no oda ebi ni ba bia otu mu ne suru yepe you come baba be chase ena egu kwan so kura yere eba asem no asem no enti sankro na ye Otumfuo dia na ebesi sabra momfo mo ho emma ye no na ugidi se nananom wo sunsum ni ma bi omo ya betwe omo aba ana omo na de wo mo ho beba ewiase bibia nu esikwa bibisi for a reason so the reason will let the topic flow ebeba bibia wo wiase ya sante ade bia na wo se ebebia no sika dwata kire pia ba tinam se ebeba okay ebeba okay yesi asante kotoko ukuma pema apembeba nti afia de na ha ho onwo hena onu anka se fra ntoma eguda na atan na kunya ne nchini ye so kodwa ba se nti na be ma wo beba enti obi betimi ahye wo bi se ekuro wei minimpa se mo hye Otumfuo ase na mo mempene ma mo nkoda eno ye metime akan se eno no ye nipa na ni enso ade na mena so oni be so ade eye wotan o sa ade na make us wotan no etan ni guo dada o etan wo hodada etan ni fridite eno mata asante na anya yi timi nim de obaya asante obaya yi asante di asante ana ese Dormaahene yen shadante ne nke bia se opene ba bia dadina ese Dormaahene mum ana ese wo kenya ne ho bank account kakra ade na ekoso awie mu todi mama ye din na mamum na ebeko se awie mu todi afuto na meka memeka sa ba dwe matie ma se no wo se meka sa me na fi bi so na meka sa o awie mu todi eye ye penisa
asa o hwa no wo busum kakra o oh me say wanye sa me no tie say woni me dom nya asem na manka bi mi sa dia me dom ye pa nye ba manka bi me dom kro me dom na say betima ye mapia me yatumi ntu de wie mu todi ye wie mu todi abana kwa no adishia nwane a akwa nwane a da odishia nko akwa nwane ebeba abana kwa me Pokuaa ni ene atwetwe nkwobo no anokwo me unu sa asante ayo ma bebia wo bia bebia wadru bia bebia bia for wasante sam ho ahoa wo memma wa betiri so na obia unu se ampa wo ya asante ni dia na be betiri na grofo kente yewre frem sa kwampa obaji kente ba akwa gan se ne mefra no chacha ye ka ba de sei aka mutugudu sei ya na makunko kakra na mamoa men sane kakra sei na mduwe na beche sei sei ya nipa mi na be so kente na chia mama won sam ya asante mama wonya ayobi o wonya ayobi na ade bi wo wa ye efe timi me nya meyo ba ye ti ewure nka mama ntuma yi bia ana kente ni bia ibe ewure kemeka obete wo se de kama fura na tutuma hene ma abonafa obete wo se masante sam ni wo hiame a che bibia wo se nya asante anka na metena he enya ko na nam ko ya na nka na me fa he bia manum kasa enya ne na nam tikira mo tikira ma asante be ye yi a na nka na me fa he am ye konfa me bo nipa ma nipa so nyam so mfa so ti asante ya asante me jima asante samudi ena me suru masante me bu masante me dinu kura de mama asante ti me okay ti mo akonfuo yi ade na mo ye ade aboa sebe ya watan hodo akasa twetwe ni ade ko so nyambeja sunsun mu efam no de na mo ye de boa konfuo be na obetima ko asante ntoko amana ni so da sunsun mu nsem ti jama na nanom muguso mu du okay sanity to muguso na nanom muguso o mo ye em to say sunsun mu asam asante asam yan kan bedwomo ya kan tumi no so firi yewura mo de hono mo ka asam na firi tu de o beba na da sem oye na pie ebeba nso ma oba sare ma betena bie ma wasra masra bo nsiri ye ni beje na na ka shidan ke betu kra nya agoro entu shire ka min sem bia maka na fa mo oba so na de ha enya nya o shire tu asam na o ka no so wo nice bibi so aba asam wasi broni wantare nya ni guru na ntare free ba mo asam wasi asante asam konfo nim ewo hunhu masam na konfo so wasante onim di asante koba teme ka bo de minensi so ani ene wo wie kwa na futo ba na ade ba ma asante nya me ka Ghana ni o asante ni bia sebe ya baby onam bia se ye nsom se ya bom ejam owiam obetumi ame ma na betri so no aka se you emfa ne de besie bia no me ya asante ni yewura asante ye ne de ba me hu se yewura na mama kunko na betri ye de boro so da na wo ye santini a de obeye ne sa hwe yi na behwe ho na momemfo asante sam nsie sikadwa kan ho ebi onam bia no ye nam bi onam hobi obona sante ma ho ban obona sante de hye gongono ho ban nti ma sante sam hia wo yie ne asu wura fi ukuruma ban a oyira wo dwabo ya dwabo ase ye de ye nyala da ye nim de asante ya maye ti ye de asante sam di so wo ye santini a kasa vem vem oso wo fia de so bia vem ye nyina ye mfa ye vem ne yakokodro no enante no bia hunu se emfa woni de besie bia no ye ya santefo ye wo kan ni kokodrofo bi edi yenim na se de odi wonim ne kokodrofo na se ne taban kata wo so dia wo ha ne san bio e de na wusuro ensuro hwe kokko wanim ne nkunim die e wo wafa santema so tv ne de dwumade e ba so megidi se ne dwumade e de asomu wani age ho pa na mo wakokodro bi amwo hunu se ampa asantene bia no awo akokodro a wotime de ko ekonanim ema bibia emmu wabem like dwumade e hyema foforo nhwe bi fa comment nyina gu comment section na subscribe ye dwumade e fa ema Facebook ne so knya ya Santema so TV email santemaso.tv1@gmail.com Grand Echo Cabanas Santema so Professional Photo Studio Adabov Steel Complex Limited NSO yasne enya de dwumade eba som na nyankopon shaw nyankopon insha wa ya de ye da wase papa Billy na gina camera no echi ma ye Billy won so wa ya de nyankopon insha papa producer Morgan also wa ya de nyankopon insha wa hwe ye bia no so na ya kasa se da kase enko emfama wo chiame eye mesiti nana danko Santema so TV
yɛsom mo so mpa. Asantema so TV, yɛsom mo so mpa.